Giatum, Sekabami Kabinua, and a Baye Juma ewo mayemo. Or so for your pedie, and your Juma owns and some so busas no say. Sound neutrality allowance and one, or Cocosa yeno, at the drew B. Eno mo ye no ana e ma ne kosan sa de no ena eno chire eye opani bi de futu koma mampani na do dan kwaku faro se yera alanko jo chamatin di bre no a wode ato onum no wonyina no so na soafo a omomode monso ani no wonyi wo mfra mamuo no mu na emwa emuntumi nya dim papa ento onum wabra obebo no ho no akwa fie eye 2024 ekro no abusia wani afoforo pi ene akekese ani yani se kasia baby a wo bia na nwumre yeba na yede ababe somwo medin nsesan na ya obo amalibia boga enye brena fensam no yenkomu ankasa enfoma mo ne enfoma nhyase enfiri mampani na adodankwa ekufu ado na tenaye na ochima mpiesia aboga na made hia baso se emfa ho ene amamuo se ne yesi kobia efiri afiapem ahankron ade okrom yenu 1992 a yegitum si yede democracy be ye adwuma no etoda ya na amamuo ne bi ho no mo a Ghana fo bi no mo mpe titru e bia president ne hyeseye ne nwuma bi ene nema bi a woye no ya na omamu no adehye no ya ne ye ne nye ho na so emfa ne se de ebesi akobia no ya giatum se democracy ne yede be ye adwuma enti fie aduasa nie a ye gitum se de democracy be ye adwuma no Ghana ma adehye he ne amanfo be ka bia no ene okọ Burkina ya na anu ye omokoto aba sojafo atwutuo akotu aba na tuogu na anu ye asoso ye nuanom Cote d'Ivoire fo a ye fi se ye nuanom ne wo mu no ayi watara ene gbagbo de nya sojafo na twituo ba mu a kenu susu mampani na ansori akonya so na so Ghana de se ne ebesi akobia no Ghana fo koto ba wie mampani no asori na ne nua a wo ba no ode akonya na ma no to so o ma Ghana ma de hia mo ewon pemprenso a ya ba bedru awe democracy mo. Saturday, 7th January 2023 will be exactly 30 years since the Constitution of the Fourth Republic came into force, with the inauguration into office of the first president of the Fourth Republic, His Excellency, the late Jerry John Rawlings. It has inspired the longest period of stable constitutional governance in our history. The census emerged strongly that the depth of governance is preferable, the benefit showing. Hence the decision to celebrate 7th January, Constitution Day. Our country is considered a beacon of democracy and stability in Africa, where respect for the principles of democratic accountability, human rights, and the rule of law have enabled us to oversee 8 presidential elections in the Fourth Republic, with 5 presidential transitions and 3 peaceful transfers of power through the ballot box from one party to another. We have every right to be proud of this record, and the celebration of the 30th anniversary of the Fourth Republic should inspire us even further to hold on to this status. Fellow Ghanaians, I acknowledge that the strength of any democracy is very much determined by the credibility of its electoral process and respect for the will of the people. We cannot overlook the fact that instability has followed disputed elections in many parts of the African continent. On the 2 occasions in which disputes have arisen over the results of presidential elections, happily, it was in the court and not on the streets that the issues were satisfactorily resolved. By all accounts, we've come a long way, and we should not take it for granted. Everybody in Ghana has accepted democracy as the preferred mode of governance. Abusia mampani na adodan kwaku foro ne yete ne nka no na wo kire se Ghana kra ne yakwa akoto aba yesi yentiase yenyin sunsanso na entumu no yentwema entwe sekan entinsi montene so enkosi kru no na mum ye call eye court ekoka asem no emprenu so ene yato aba abanyuku ahodo no anyin nsunsanso na ntum yantwema antwe sekan eye court ne ekoka no nti obesre Ghana ma de hye se yenkoso ani enkrum no no so aban no ebe na famu de sebeye na Ghana ye kebma minkebi no ebetumpon na niema ne akade ebehia no ye de rewram ne yakoyanim yanto akase no so mom ne yemfam nkoyanim emfiri mampeni na adodan kwaku for nsem yi so ne yemfam enkonsem fufuro mu oso afọ hwe apedie ene adwuma ye ho nsensem meche Minister for Employment and Labor Relations Ignatius Bafawua ene obusa no ho sanyem bia no Civil and Local Government Staff Association of Ghana etweniti aka ne se close agefo no eye duro bi no mo de beye no ana ena sa neutrality allowance
allowance no okokọ san ya eno na ababe bibi se aban ko mu a omo hu so omo kwata anaso omo kwadwo yi abusiafo sabe ka hyene nso a mfimfini mantam Cape Coast abonten so na closer game penimfo ekoyi omo nhia mu bi ana moto nsafre minister se womra no funa ni monyama emeta chire no wokoye no ena nkomodidie mu a na adwumayefo osu ya ketua nye ketua bi enso akohoma mommo ayen allowance momfa bi mayen ene adeade a ena minister se na nukoyi nika kofa neutrality allowance betu mu na no beto mu saa no abusia edu bem na wo sa aban no kokotua sika soso ni ho closer for do mu nkuku eno mo nkaka gu fom a enye nyame ne ba eba mu anka adwuma kroma ansa anko na sa neutrality allowance no ababe ya asemu ase bebi abefe bi amanfo de nkomo titiru ene wone a omunim defa padie ene adwuma ye ho se moka se nipa no ye adwuma enti mo koya amanyosem eno enti mo ma ne ho allowance ya ene sa posifo so beji bi asojafo beji bi a doctorfo beji bi ensentwefo so beji bi enti saade ne pa no minister no edie pa ne ko mu nti a okoje saade ne tum ne minister di nkomo na o chese nyamie nim ne obeka no kre se won hu ne ba ne so a saade no okokọ sanye. We have signed it. And this came under strong criticism from members of government. And of course, I sit back and say to myself, how did this happen? But all the same, I don't want this issue to be debated. I think that members of civil and local government services are persons who sacrifice a lot for the nation and ought to be recognized. Here, my chief director tried to script something for me. Perhaps he was doing that. I went back to him and said, what are you trying to do? To give me a script to go and read at your own congress? We understand your issues and we can speak to them without necessarily allowing them to introduce their own thoughts to us. But lots and lots of dissent. And we've achieved so many applause for the choir. Maybe before we came here, I am so much enthused by what is happening and what I'm seeing here. I have attended so many congresses, and I must admit that this one is a unique one. You go to a political congress and you see how much people spend in constructing and erecting big walls just to acquire the attention of persons for that period of time that the Congress is going to take it. And you imagine the investment which goes into it. Just after the Congress, all that is wasted. Abusia also for where adwuma ye ne apedie ho nsensem so ye Ignatius Bafo wa manan so a eno eche no de so abusia mbeka ya sesei adwumayefo ne aban atwemanso adwumayefo se afewe no a yewure mu no omo gye akatua ntumu na akatua ntumu no a womo egie no womo mpe bibia se aban ntumu kura no be 60% de also omo nsaka e na aban so chese adwumayefo mra fom kakra na aban ho papa no kapre motoma no na se adwumayefo chese chinchirinchira a omo de assist no a e no omo gye ne employment and labor relations minister e de to omo nim se adwumayefo we de me ka kire mo se system de yenya demum 18 ene de be mamu. It's something which is a fact and which cannot be denied. Every worker deserves a good reward for the work that they do. But we do so also looking at the resources that are available to us, and that is why sometimes we argue, that is why sometimes we negotiate for a long time. But I must admit that in all the periods that we work together, we have come up with one understanding and which has actually helped us live together. I want to pray that what is happening now is something which is not beyond us. With the leadership that we have for organizing Israel and leadership that we have in Ghana, there's nothing that we set out to do together that we cannot achieve. We can pay the current call for 60%, and I have also, and I'm aware that I have also taken 80%. I want to believe that at the end of the day, we were doing something which will work out for all of us.
Abusuani nyina mu no eye opani a wono soso na mrebi atwamu na close ageku no wada no se president Alhaji Mamudu eye naba esoso adensem sei eto minister eni abanim. The relationship between workers and the head of service or employers has been an organic one and it cannot change. We will continue to look up to them to help us improve our conditions of service. Even if we retire, our children will also come into the service to continue feeding the service. But we hope that they will always have listening ears to us. They will always continue to compliment us as a people. And they shouldn't also forget that we also have what? Votes. Everybody here is a qualified voter, isn't it? Yeah. And in my house, I can boast of providing at least 5 other qualified voters. So that if you do well for me, I know how to influence. You don't need to be a politician to know how to vote, isn't it? Abusuya we Alhaji Mamudu Gum na ba wana maybe atwamu no ye president or that Civil and Local Government Staff Association of Ghana Twenitia a friend say closer gano and no so e kire hia hu hia say dwumayefo ye momo aketua esefata netimi aboa emosom wo masom man no eye yemfri sansem no so ne inform nko University of Ghana Legon wo mo ensensem no ho abusuya samba ka hye nso a be America krani na management ya emperifo mo da suapon na no e de betu dwa se ne si wo kwame nkroma suapon mmere bia eja Unity Hall nom ne kuntinum ne ade omo ye so mo de mai kwa kogu onom no okọ Legon omo de na nkwankwa yesa ne mum omo ye ne se esanse nkwada ne bi atena ho ama se edu ba bi kro ma ba be ye fie wura nom ne ade ewo hostels honomo ene omo halls ahodo titiru ene Commonwealth Hall ene Mensa Saba Hall intino omo ayo madwene se womo a ebia wo afi no omo basuapon num foforo omo beje omo de omo akọ na omo wo mu deda se bia wo call level 200 anansa wo call level 300 anansa bia level 400 no omo eyi omo nyina afiri ho se beye na sukuu no mo badwu na nko ese bia da bia na sa yo ne edede ne demonstration ne ene ma ensem fata abusua eba se ye no ene ma nso de sukuu ni mpanimfo womo ahia bi pa womo mawie sukuu no the all students ni binom eko sukuu mu honomo eko demonstration womo so a na wose womo ede petition nom ne ade ekoma Minister of Education ene mampani de bi koi na entity anwumre Sompa abeto ya pono so ekire se empanimfo eye all students ni binom akokoto a enenenenenene kwesi bruni kan se womo akwakoje injunction ede akwakoto University of Ghana empanimfo anamuntu a na nkomutuo apam nkwala na womo ewo Commonwealth Hall ene Mensa Saba Hall afiri honom age afoforo ede akwakogu honom no womo akokot akwakoje tumi krata afiri court a court ede nensa ato saa na muntu no so se enkosi sasam no won beka mantiasia ye adwuma ama abatan a omso so omma ewo Commonwealth Hall ene Mensa Saba Hall omanya baabi ama nkwada ndi omuti ato no ene kwan se university ni mpenimfo etu saa na mono a omo epeso omutu no abusu asemi ye de besim fancy na yetutu akwakwatiri tutu kotre ye de ani edi eche de bifra to bia no yemfa nkamemo yeni ediachiri pa sa eye Commonwealth Hall ene Mensa Saba Hall ene University of Ghana Legon mpenimfo omomansun ya ekoso no yento aso ne free sansem no so yemfa mo enkoma mpani na nado danko akufo na tena ye bio na mobaka hye ne so nra na beto dwa so soafo a ohwe mai yemfiri nwuma ene dwadie ho nsensem so alankodwo kirematen papa no ede krata akoma mpani na nado danko akufo se bema beye bi wa meye ni nyina wode adwuma ne mama mpani omperi power from manenye na ono soso ade foforo esi nani so no onfo ni enkonkodi akiri na eja akwakoye yese papa no eye MPP amanyuko no flag bearer no a eno peso bedie eno nti na ode se dibre na ato ho no no e ba se obi e ka ne ope e bi chese mampeni nkofa so mesi we chese mampeni nkofo benten eno opani bi a wabi ye pa e wa amanyosem esa kire ho ade opani Samuel Boatin din susue e mama mpeni se wonyina alankodwo kiremate na muntu no so na ne ministers binumu a omomode monso ani entwatew no won resafu wo munyina na onfa from ra no mo emeboa no na eniema enkoyi emfa ema no opani Samuel Boatin ne nsemo a wode tu dwa kakra eni
a wake up call the map by send can mampeni nyina sadi we so na nka futuo ne send konfanya reshuffle alpha alantramate resignation ya ne odini gibre ya to no enyina so enye reshuffle ebi say amamuo no anase asoafo edumadi ebi ankwa ebi ma eti say ne obi ade ato so odini edumadi eto a na wo hwehwe say ubegye obi te say ono alantramate na abesi na nan a nka fa konya we so fire reshuffle ne ba mix the services of Yura Martin na party no any abandon so encounter say Yura Martin oja the Dumedian a very big blow at the Amaban or Tier. A Basaya or no dear Boano name Mam Penini Abana Tier Kuano Sona de Yana a hard drink at every say and Sana Mam Penny Babu be D Dumedia Shannon San not Mam Penny Susan Nipano Ejina Brani obitin Abuana Amana Niswa Dipu Amana Bum. It is a mere rim, this no war Nanado Danko Kuford na mamu edi obi a woni mu gidie se bibi nti ode na konwa anaso ode ne dibre to a aban no emmoa enkoyie mfama aban no ye mu bi nso ya na yesusu se eba se ye pa ya na ye pese ye separate government business from personal business nti enne no ono de akonya na to se oman ne dwumadi ade ahye ne nsa no ode to na wakopere ono ani ti no amamuo mu no ne fom ne de ebeboa ye Ghana polisi we na abase no ye separate government business from personal business. Nembum aban what ye kunyano so ne de begidi ye some mampeni enya asem de no nti eba se e ha adwema aban na se de what ye kunyano nembum nipa no de ne dibra to no de ono hwehwe se abrabom so ye so ko na nim durum pempen so bi. Your penny Samuel Boatin, Ayubi, Wabene, Wamanyo, Simusa, Cherahwade, and the attaining canoa, or the futu common and penny and other danko for the Sese Alan, and the Jumana to Onoma, when you so on your reshuffle, na swafo noa, it be enchatono, when you are moon through honum, Netimia Bois, and ma near Matimia Koye, a day amanom. Yanto us on the informal consent for Frumo, and Fama and court and 50 mantemo. Yet more call Agunasa, my Yatese, a hinsam. Homansu bi epie krum honomo ema enamsoma basabasa ye bi epie honomo a empenimfo hwa eye no betimi bi asebeye na asomdwie beba enamsoma agona samai ho Mrante de mabawa ewo eye kromo no yetete se nra ene etwobo ye inom ene basabasa ye koso na se wani nsese ye kacho fi se oba himo wo kromo no mo yese ono no matunade so akwa akofa foforo aba ewo se foforo na ye amamre ne amane na yepa obi di nisi akonya no so nanso dada na omutu no so chese de bi omamfa amamre ne amane kwan so no mo de tu no enu ntu ono so wonko ono so kofa ni pa afro edna ba bedia de ne nam so e ma chese nra de na se wani nsese ye ka kire wo enam so ma aguna samai kwaku minta afari mrante de mabawa ewo kromo no maja woda wo ma no secondifo e de atugya se ne yekoso kromo ho no mo ne de ensem fatakra asama de free se insuta hima suta man hima ejina ni tumi so etu asama hima dada ni free so no asumdie nko na wasama obi anya nfa ahodie ama sese obi atimi kona afuom obi atimi ye de opese ye bia obi a eye ade a efata afi kura na asumdie aba ekrum ha kese na emom omo ye ensentrofo nsia mu no omo de entroto ahenema ahene nananom eso se ye nyina na yakabom ne ye sa ensentrofo no enso se entisa eye ohima dada na yetu na chitafo mienu miensa bi na afa kunturu so ade edin abeshimti abusuane no ache na abusua pani ababi ososo no yene ne kokodi nkomo na ono soso echeche ni die mu de akire yen ne yekoso okrum ho no mo pa ene ntutu ya wono mo ye se beye na asumdwie beba no mo ebenya ohene foforo okrum ho nukura ni nyame anim no me na me de ana adwoa boadu a otosumienu mi anga me wofa ase pa me maame owo me ne baba no me nam de ni si akonwa no so me nam bo no hoka eye bibia sania ye ne no etena ye na etena kama ebra asaman hene wu ye ba mfia nsunim fa kwam bia so se wo tumi se obubom panimfo de beto manim oburo asamanfo obubodua mitunfo a enye yie me kura me wo hoyi ode me akọ prison ama police fo ehunu se de ode eye me no enye ema ye ka chense womunsu afi wama ninuanum yi mehwe boro me ebra ya deda na asaman hene me sinsuta man hene na ebie asaman hene so odidi matam wo ahoho ne niema
yɛatwa hyia bebree wɔ ahemfie mewɔ fa sɛ a mema yɛwo sɛ yi mpanimfoɔ kaa sɛ so wahu yɛtena mfofo ho ama ada ne yɛ kwaye o abusua pani ne yɛte ne nka no na ɛno akyi na n'ahema nana aduwa yɛ a wɔtɔ so mmienu ɛsoso ɛde nkyerɛmu ɛbaeɛ mefra wo memea bɛfra wobaeɛ no da bio a yɛtena se ɛna mesoma sɛ yɛmɛka kyerɛ wo sɛ yɛatena se mpire no wo sɛ woyare me sɛ woyare a yɛmfa ntena kaa mu mmra na sɛ mehu sɛ woyare a mewɔ deɛ mɛka baeɛ no maaka no pia no a na wɔde ne bɛsiɛ na ne nkurɔfoɔ bi susoo no mu de baa paa wɔfa kyɛ wawaamua afei deɛ wɔn frɛ asɛm no na sɛ wɔn ka afei yɛkɔyɛ na wɔde hwim aba abɛsene kaa mu afei obi a ɔyare a wɔntumi yɛ na wɔde hwim ɛkyɛ sɛ buaa na wɔn mu me na ɔso na konwa nso nkyɛn nti ɛbaa saa no na sɛ mekasa asaman ɛɛbɔ asaman so mekura nti yɛmpɛ deɛ ɔbɛbu me ɛma abusuapani deɛ obi baa wɔde ba no te sɛ nya nka abɛka ntam gu wɔn so ɛwɔ hanom wɔama masi na wie wɔsɔ yɛ wie nti me deɛ masi asaman ɛba apani a wɔsi hɔ a wɔyɛ biribi a wokora wobɛdi adeɛ deɛ ɛma nkɔnwa guɔ no yɛ amammerɛ mɛma nkɔnwa gu baabi ɛna ahemafo nkɔnwa baabi asantema mu nyinaa yɛ nyina nkɔnwa wonkɔɔ hɔ da ɛna ɛma nkɔnwa no egu abusuapani fie na asaman ahemfie hɔ no ɛhɔ ne mɛma kɔ ɛhɔ na woteɛ ne sɛ mobaa nsuta ahene wɔkɔ ne kra akyi bɛmfie bebree ni memetimi fie ɛna manwa no ɛwɔ deɛ wɔhwɛ hɔnom na wɔhwɛ so wo so deɛ wɔɔbaa bɛrima wo sɛ tumi no nyinaa wɔ nti mia ɛna mekasa abusuapani pɛ wɔ bi mmra nti wɔde no aba ma me na suae wɔayɛ amammerɛ biaa wi nti mobaeɛ a na maneɛ no abusua wei yɛ ɔhema ɔwɔ kurom hɔ nom nso so nkyerɛ mu ɔde ma nsɛmtwerɛfoɔ nana agya yɛkɔfa de amammɔ no ɔno nso so no deɛ no nabusua asɛm no deɛ agya yɛde bɛkonkɔ ha na yɛakɔ so a ɛde akyire wo mfimfini ma ntam mu ne bɛfiri atɔ yɛmfa ɛnkame mo yɛntoa so ne mfa mo nkɔ aposifoɔ atenayɛ nabusua aposifoɔ de krataa aba bɔnte bɔ yɛ amanneɛ sɛ mmeranteɛ bɛnnan bi wɔn akyekyere wo nom yɛ ɔmo keka nkrataa si ani na ɔdomfoɔ yɛ adom a ɛneɛ akyine kwasie na de kyɛ adwade ate sɛ adwade yɛ holiday nti adeɛ kye brada a ɔmo de ɔmo akɔ akɔgyina court ne neɛ apututuo akɔ so ne neɛ atenga akɔ akɔyere atenga wɔ court hɔ nom asɛm no nyinaa ne sɛ mmeranteɛ bɛnnan yi a yɛka ɔmo asɛm yi baako edin de Into Prince Felix Owusu Jerry Kote ɛna Diate Mashak na wɔn adwuma ɔmo yɛ nyinaa ne sɛ yɛsi sɛ wi no mu tutɔn na ɔmo ahyehyɛ wi na gu ɛyɛ lolonya ya ɛbɛn sege ɛwɔ nkrapompene mantam mu a wɔn adi twa mu na posifoɔ agya wɔn ato barrier hɔ ɛhwɛ nneɛma na wɔn ahyehyɛ ne saa no a wɔn busa wɔn sɛ na deɛ na egu mu ebi kyerɛ sɛ bidie ebi kyerɛ sɛ nnua ebi kyerɛ sɛ ntaabo na posifoɔ sɛ yɛ boa mo na yɛ egu hɔ na ahwɛ de kropɔte egu mu ɛna ekɔ wi aseɛ no wɔn kɔ hu sɛ ewi na wɔn akyekyere no doboa ɛkɔ akɔtɔne a wɔn ɛma ntam wuo nom na abusua si yɛkye wɔn saa no aberanteɛ de tɛmɛ hyɛ ne deɛ sɛ yɛ so ɔyɛ asambere man wɔn mpɔtɛmuɔ ntɔno kora deɛ ɔma posifoɔ no 200 million sɛ nkɔmɔ nye na nkɔmɔ nya wɔn na nkɔmɔ mpɔmɔ baabi mfa na nso posifoɔ no ama wuo no mu a si yɛ ne mo kasa yi wɔn akyi wuo no mu a wɔn keka nneɛma si ani ɛde wɔn akɔ akɔgyina mmara no nti sɛ ɔba yɛ TV so a wɔn mfoni ɛna ebiabia TV ne so no sɛ sɛ aposifoɔ no ɔmo nhyehyɛ ɔmo de aba ne sɛ ba ne sɛ ya na ɔmo akatakata ɔmo anim kakra kosisi ebedi asɛm na wie na ɛbɛbɔ wo mu na yɛde ɔmo ɛkɔ akɔto mu deɛ ɔmo bɛkatakata wo mu anim a yɛsoso yɛ ne di akyiri abusua ne bɛfra to bia no yɛmfa ɛnkame mo na yɛkɔ ɔmo no so na yɛakɔ akɔdi nkɔmɔ yɛate sɛ wodo ani kyerɛ Pristia oni valley mpɔtam no mu a abaamu abi yɛse electric ahoma akɔ kiki na ma wafema hwere ne nkwa na yɛnkɔ ɔma no so ne assemblyman a ɔwɔ hɔ nom Honorable Thomas Enyam enkodi enkomo Honorable Majoy megiri sempom ye nyankopɔn de akyɛ me mapomu ayɛ paa yɛde Awurade ase asempa na mante no kre yɛse abamu a wadi mfie be du bi na electric yakɔ kiki no ama na wu ne ba ne sɛ yo mini ameda ase ma minchi ne sompatiefoɔ nyinaa na no kre yɛhyɛ afie ase deɛ na nke nim sɛ nsɛmpa ne yɛde ba bɛhyɛ aseɛ na ene mmom de ankwankɔyɛ asɛmpa ne ba nyinaa ene sɛ abamu a afei ene wanya mfie du na ɔsan so akɔ school no gyina class 4 na asɛm yayaya ente sɛ aba beto no na ne nam so meba nyinaa ne sɛ ɔne
ne nuanom nketewa ɛna edi agorɔ na agorɔ na ɔmo di no akɔyɛ sɛ ɔmo te light pole ase ɛna light pole no nso no sana obi ayɛ saa interconnection bi ɛwɔ hɔ ɛmeka sɛ interconnection a saa 2.5 mm cable cb ɛna nipa korɔ no ɛde atwe ɛyɛ light ɛde afiri store baako mu ɛde akɔ the next store nti fiti pole a ɛnam so no sana ate saa 2.5 mm cable yi ate egu fam ɛma ɛnyɛ ɛda baako na ɛnam mmienu nyɛ nam mmiɛnsa bɛyɛ sɛ na wɔtwem ɛna sana adeɛ yi ate asensɛn ɛma ne fa baabi kura egu fam but mente as assembly member ɛna me unit committee foɔ so ɛnteeɛ ɔmo area hɔ nom kura no ɔmo kyerɛ a ɛnyɛ adeɛ a ɔmo ehu ebinom ehu deɛ ba na ɔmo adwene ne sɛ power biara ɛnnim ɛne sɛ na area abiri nkwalaa nketewa edi agorɔ wɔ hɔ nom a aberanteɛ Emmanuel Owusu Ampoma a ɔwɔ 10 years na school ɔwɔ class 4 ɔkɔ sɔɔ saa cable yi mu a sɛ ɔkɔ sɔɔ mu ne kura no nnuanom a ɛwɔ no mekyerɛ a anyɛ ne hwee nanso no ɔsan de cable yi ɛkɔhyɛ n'anum nti ɔde hyɛ n'anum no ɛna ɛyɛ adeɛ a power ɛwɔ mu nti ɛmaa no so ɛde ne bɔɔ hɔ a nnuanom binom ɛbɛnyɛ na ɔmo bɛmaa no so sɛ ɔmo de ne kɔ bɛpɔ no ɛsrɛ so chips compound a ɔmo anu baabi a na ɔmo hu sɛ aberanteɛ ɛyɛ Emmanuel Owusu Ampoma nankasa na ofiri atiasefo asase so a nti polisifoɔ ɛbaayɛ ECG foɔ so ɛbɛhwɛ sɛ ɛyɛ ɔmo connection ne bi ɛna ama ɔhaw no aba anaasɛ dɛn nti ɔmo baayɛ ne nyinaa akyi no yɛde body no ɛde kɔ ɛyɛ bɔɔdeɛ mortuary a yɛfrɛ doctor ɛma ɔno nso aba bɛyɛ na sɛdeɛ bi a ɛsɛ sɛ ɔyɛ ɛno ne neɛ ɛnam so akɔ akɔpie ba me nua adeɛ baako yɛ awerɛho ɛwɔ Emmanuel Owusu Ampoma ne wuo ehu ɛne sɛ ne maame a yɛde ne bɛɛ wiase no maame no nso kora ɛwɔ aniyareɛ a me na ɔka sɛ maame no ɔnhu adeɛ ɛna akora ketewa yi nso na baabi a maame yi bɛkɔ biara no ɔsɔ ne nsa edi n'anim ɛde ne kɔ baabi a ɔbɛkɔ biara ɛna akora yi nso na ɛnɛ wafiri me. It is a say honorable na ne maame no mo bɛyɛ ne dɛ yi hwan na mo bɛpɛ ama na boa maame no. Nti sisi a me no wɔka sɛ no ɛyɛ adeɛ a abusua no ɛwɔ ne nkyɛn wo sɛ ɛnɛ ya na asɛm no asi nti yɛgusu a ɛne abusua no ɛwɔ nti nyame yɛ adom a ɛdɔ kyena ɔman no yɛamammerɛ mu no yɛbɛkɔ ne yɛakɔ akɔkyia ɛyɛ maame no nti ɛkɔkyia no a abusua no ɛna ɛsɛ sɛ yɛhwɛ na sɛ ne ma mpanyimfoɔ no mu bi ɛna ɛsɛ sɛ ɔbɛn no this time around na ne ɛsɛ sɛ na small boy Emmanuel Owusu Ampoma ɛyɛ de boa maame no biara no ɛsɛ sɛ emu baako ɛyɛ de boa maame no a ne yɛahwɛ sɛ ɔmo bɛhwɛ na ɔmo ayɛ ne saa but kuro no nso no me na me unit committee foɔ ɛne nananom so no yɛbɛhwɛ na sɛneɛ asɛm no si awerɛho no kakra ɛsɛ sɛ yɛyɛ boa maame no biara no yɛahwɛ ne yɛayɛ de aboa no. Na honorable wɔyɛ na akwalaa ne kɔ so mu wuiɛ no ɛda so da hɔ anaasɛ moyɛ biribi afa ho. Mebakyɛw esi yɛwie no ɛyɛ adeɛ a saa cable no ɛnni hɔ bio ɛfiri hɔ. Mobɔ aposifoɔ amanneɛ so deɛ asɛm no siiɛ no. Mebakyɛw ane yo anamontuo no nyinaa na ɛbaayɛ yɛne ECG foɔ ba bɛhwɛ wieɛ yɛfrɛ polisifoɔ ɛma polisifoɔ so ne ɛsɛ sɛ ɔmo yɛ biara ɛwɔ ho ɛne questions bi ɛsɛ sɛ ɔmo bisa me as assembly member ebisa ɔmo a ɔmo te area hɔnom a ɔmo nim fa ho biara no polisifoɔ ebisa saa questions ni nyinaa nso awie. Honorable yɛda yɛbɛti biribi afiri mu. yo yɛda ase paa honorable a ɔwɔ mpɔtam hɔ no honorable Thomas Enyam ɛne yɛkɔ ne nkyɛn ne kokodi nkɔmmɔ no wei ɛyɛ awerɛhosɛm a wɔde ɛbɔ yɛn ɛno no yɛdi akyiri paa de bɛfra tɔ yɛmfa ɛnkame mu abusua yɛmfa kaseɛ no nsi na yɛnsɔre na mena me ho nkɔ ha na yɛmfa me manti dwumadie ɛmmɛtoa so wei ɛyɛ yɛ first edition ɛwɔ afe 2023 mu na yɛtira yɛye afi me manti dwumadie nana kwamo hene ɛna ɔde ɛba bɛhyɛ aseɛ na ɛne yɛhwɛ abrabɔ yɛmranteɛ ɛne yɛmabaawa abrabɔ no yɛbɔ ne sɛe a ɛne bɛsi yɛye titiru
ɛne afei 2023 a yɛwura mu yi nti yɛne nana ɛbɛdi nkɔmmɔ sisi a yɛda yɛn ho aba asante ɛbɔ a Benedict na nsɛm yi ɔsɛ mu ɛde maameɛ ɛma kuku aso so tena fidie n'akyi ɛkyinkyim fidie no ɛde maameɛ David Aki ɛne Ima ɛna ɛde me kɔɔ ɛyɛ yɛ TV ne so a baabi a wo biara no wotumi ɛhwɛ yɛn mede ɛde nana yɛ abɔ amali bi abɔga meda me ho aba sisi a na me man ti dwumadie yo nana wadama onananom emu afisia pa yemu akɔ aba soso afem komrana o messiah ho amen na onhwe ye ya brabo yempom bibia amen nana senior nana tia me kai say me na me ba nana ho be was it 2 years ago 2 years ago senior nana tia na otie nana afi yewura fufufrom a mrantie titru ye mrantie ne emabawa no yewura fufufrom yewura mu se ya eya yenye de se adwuma na me ya se ye mia madwuma se ye obi adwuma na me ye no me wura fufufrom se ya de ne wo se me ye de shafe no ase ne di kan me da masese mo afra me na mabaha to so bi mentimi enhye kasa bi ase a menchia mira na setu santehene na santehema me ma me o me nana yasewa kwa mahema ene me mpanimfo adontinfo amakom a